So my point, and that what's up? Can this guy out? Abu Sika, details. Yes. Take and cop up Kutukuru. Monko Science Rajano, Monko for Offinso. Arafo ya mamunyina kwa ba emmatena se dem Nyansapo kasamfunyi so Nyansapo jeso wo baabi a mo hwe ye edifire chichi ni mencheye se yesane no majemba ekwan so madaroma yasa no modi ehia biem ye na otwedi amponte krafra mo a watam nkumachi no tonsu no bo awia ene nananom abosom enua ne nhoma eni nso atwa ehu nyina ehia eye na wono masese wo mabo ye ho banye bosom mi dum ye no ni mfi champim ye no aduonu miensa no mu nyame aye bi nananom aye bi yeda wase yeda wonso asese uguso a na uso wafidie na uto data enyi obi akeke na ade kohwe no se Nyansapo kasamfonyi nyame ntom mo nsa no adwuma mo ntom nkwanem na oma mo ahode na mmom wadaroma ya no abomoden no subscribe na wa share na ode ama me se de mo ye na ena ohwe matade na kokko na tuntum di mu achimfie che se anibiraba anibire nsoja kambo se mani ayeko a enya asem ketwa ni tintin ni ntia wo me yenko na yenkoma comfort black power yemma na kwaba na afi no yemra yemesi adwumadi na sententem sokora nana Minia memo akwaba be Nyansapo kasa so minia se wumpom ye de obade adaroma metia popa ye de nyame an na nan ase enenso de wansusu se de wasi ahye tade ne animu mpempra ne ma ne etuetua mu ni ade na wasa atwe aba wanim na eche no se de wasi aye na eka bibia na eche enche ko be se 6 cm akun be se 6 cm ze sa si ye wura twa akun mu se nka ne pen so de nko mpe basa ba je de aduru no do no afrote gade kane ne edi tuo ne agyan no ne aseka no ne ade no ye okura bi kura ho aye fafom na eko omre no wadu bu wani tete ya no wadu ye omo da boda so a umbe wura boda no no do na ko du boda mi so tutu an na oda we di bituma fafom kura ko sa abusunya se kukrama mfere se obeto hwene so awon so mfere se obete aduru anasa haban a ewo sikunu e de beta so na enen akoye niamo ho sem yenka ne sa prekope sanse sebie kroto se oyi opanyini no wanhu opani no se de wo se osiwo no no na atoto na se toto na densa o ma ho kwan e ma sebe yenom so yetimi ka bi na ye de kire wo se de wo ye no no nyansa ani die ni buobia enim efi so akonya to ho yenim se nananom asonafo wono mu di Offinso akonwa wiafia kenten akonwa asirem abusua ene abusua ba ko a eka ho ya na wiafia kenten otoso mienu efra ne ntomam tintimu na eno ene braso se wose wono mu pe odiadini de ose na ofata oye odehye ewo aye asono abusua ewo wiafia kenten na se Offinso na akoye kwenko beba sama yedi hu nkoma munim se de twatro kure kopie mu ewo pemso ena so wo mensia no nana Hemaa nana ama Serwaa Nyarko wantumi ama oso yare ene ade a ema adesie dunsun no omu nyina begina ho saatem na omu fi se bia nko omu beto aba enso ko wi achi ne wose omu sa akọ no omu ko omu chi no omu sa ebebiem afi de ekoti ya ene se nanu ya nana ama Serwaa efe kuntuna se efe kwabua kwaso kana sichie kwa bi so na nka wode keke sapon kofi kodua sapon wode ne asi akonya so ewo Offinso krum ho no ma eno wansam ekoba ye no na nya asem ketwa Nyansapo kasamfonyi yesi hu nkonwa edada na enra seze nananom atankonwa mo asantem antem hanmo e de abetudwa se enya de a won be yenhwe ha atena se ama asefua afo eno ntom de ade e bekata so won ma yensantwefo nhyiamu ama de ani kutwa wi se ehwimienu santem kote ho ye bekyerkyeremu na ye de amamo na mamemisa nana asem kakra bi na afi no yenko eno so ewo hono nana sa wo hwe ne ekoso wo Offinso ene de abesi samre yi na nana ama Serwaa Nyarko antebon obomi mfi taduku fo ano po mesima wade ho na chese wo ka hwea ontia waye dudu fantefo fre bibi se sumui dade na omde hye net ano ne koto ase na omde che yi no emu odu pa sa no waye a wonte se odobo bi enu abe fa koti kwa so peso kosi hi mini anya wona mesere asem na nkasa ye mesere twe pa asem le ye mesere nse wi asu di nsem bi achi a wan wi a obetwutu de bia me kasa ketika fo no hweso ma me fo
Omune ha adwen no. Sakutra se de oto boabo no ho nye ne hisa de ogina nche se wani nyine. Nti ye one bi wo ho a wo fa kuntun ase. Akosi hene. Na wo so ya kire ho. Anu ne asem no. Am se ye woni pa bi wo ho a. E bia me ka se nye obi a adwen woni tirim bia na adwen ko akire wo. Ade a wa ofi se uye. Ye wura won frɛ wo se fa hene bere no. Mo ana mo ko ye na mo ko ka se. Offinso fo na na ko se Hemaa pese wo chinchim mo nsa. Edi obi a mo mpe no besi so. Na asɛm no koduru ye wura ni. Ne wo se ye botonto. Nti keke abusuafo o mo kire ye ko mu na kyese nkrata pie mu na kyese bi mo no mabosom. Dini pa wo fa no. Udi da chikwa enye ye. Maami a wo so na wo yi. Akonwen ho so wa ngoda. Nti wo no ko wie a wa na wo ekukuba. Ana okoto. Ana chedwen so mkwara ni bia. Wo so maami wo ye kwesi ni mampon suta poposo. Nti na ho na wo no. Keke ne maami wiye no. Mampon suta. Ta poposo no. Se wo pe konwa ho adi ho no kwesi no. Na ono no sese ni anya nde. Ade a wo se keke hye ne nso ne se. Efi ni sum wo no. Be ka kire ne ne. On se emre bi aban mu mpanyimfo de forestry hye ne nsa. Saatam na ye pese ye bonua ho ban. Nti na nke se gas mra o man Ghana mu. O ye kuntuna se nkofo bebre nyuma. E ma bi fa ho wu igya hyehye nkrofo etwa forestry ne so mo fanye bidie. Amanyose na betini sa de na ko ho. Ba na nanom de emfa. Se metie ya me se me ye de hie e wo pramso yi. Na na maami adane ato a na pagya no. Na mde ko kontaase akosie no. Na emfa kwem. Nti wono ankasa se wayira wo ho. Wayira. Ene wo Hemaa no so wayira. Omi ni na se omo nyina. Wo Hemaa no ba ya wonya sei. Odi akonwa no nya sei. Me shedan kan fie ne bato wa che. Na busuafo no bi ne henfo. Omo mu di asante nkonwa yi. Busuafo no bi henfo a. Eye Hemaa no. Anase Offinso akonya na ankasa. Offinso akonya ni. Si enim se eye fe ne se ye edwoso no mu nyina aka ho. Nti ba bi o Hemaa ni gina se wo gina he. On hyase mpake ne niema. Oh, where me ami tu na ma yewura. Oh sir. Oh, where me ami tu no. Oh, case we dey. Doctor Ebenezer kontomire case am maka no. Kontomire case. Kontomire case. Aya na omo nhwe dwoso Hemaa. Na ya asanto a. On say yabakwase mu no po ba odi ka tutu fe so ya Offinso. E wona nka me bekan. It is already ya asanto se de osi je dwumadi a. To o se nka ya asanto ekokoro Offinso Hemaa. Wo matuo so wudi ka to no wadan de ama ne setum. Because na amamre no ene abakwasem ne kire. Enti se ni hini na o si no. O so keke sapon no de o wi na ho de na si no. O ko so ya kire do ma hene. Ana o kwa ko so ya kire takima hene. Nso ben ho nso. Enti na me ka kire o se kon na ha ase. Yebeko. This time yen tenase e makwahwe aba bia mfa yewura ni mayefo mu. Eko na hyase ene wokuso a kire do ma hene na ase takima hene na nanom si nkonwa no wo mu kire mu. Enti mame enko wo no krata no so ene wo mu nsem a enra nanom atra nkonwa e de betu dwa no na mfa ba kontwam. Unse o mampanyi bi ba na o se Ghana ekuta short memory. Ai enye o mampanyi bi ne ba maama. So ba twam di sana. Ai emu ndin no. Na hama no. So ti ase. Enye keke sapon no Offinso Hemaa ya na soma nkura mom ko bodua wonzo mu. Na no mo ntwa resource. Ntente sa na ye wiam a. Aha. Enye o mo na call say o magi keke sika no mu e fa kuntuna ase bi agi keke sika afiri ni nsem ti wo a wadi keke sika bia no enso ni ngun. On so Hemaa no opere. First one be ka say Hemaa no wonyare. On say opere. Omko bodua no. Fe abobi be wo opere. Na no set izakofo ayi ase yese okodi ase na nya asem ketwa obi a yade a aboa bie be wu a opere keke sika maame na di no enti wo ye teke jo wa na anya yi na wo ye ya anya yi no tu ni etu o me nyam na me ku me de nka beboa mom di ase woni kunu a woni keke nware na nka sika na waje no mo fa nyim puntu dwuma eno mom beboa samo se emfa te ade hie mi no omo we wo mo nya ade hie ketika bebre na meka na Offinso Hemaa nya sompa. Oh, sompa. O ya de hye we. Meba nana yenko na yenhwe enkrata no na
ye nhwe de ebekọ ewo nti etiefo enra nananom atankunya wo mo asante mantem hanom wo mo Kumasi Traditional Council yen kan sa wo mo krata wo mo ede bae no eno na me bewuremu na afi mabobo chedi amamo kirasemo no na de wo kan en se Kumasi nananom atankunya won mo wa ha no no won mo eginaye a wo mu sie ede afa Offinso ene hu nkonwasem a sese da ho eno nti na wo frɛ nsentwofo enhyiamu ewo ho no enti yenko na ne tintin ntiawa yenko se position of Kumasi Traditional Council of recent development of Offinso na wo mo de ato bracket no Offinso Stool affairs at a press conference held on Wednesday December 13th 2023 na nsentwofo enhyiamu enra de ya ena adwumadi no ekoso afi yenko wo mo si na fafa maako edu enum point om de ba du nsia mom ena om de ba ya nananom a won mo kan ho nyina no won mo singricha ehye ase ma menko point 1 de edi kan no was see we the under design of behalf of the Kumasi Traditional Council wished to respond to the recent development concerning the Offinso Stool, which had become vacant following the demise of Nana Wiafe Akentena Otoso Emiensa. Ni nyina ene se won mo se fata se wo se won mo ewo anoyie ewo de ekoso ewo Offinso akunyasie mu efiri bra ye Nana Wiafe Akenten Otoso miensa wodane eto ho no won mo ena eneye won mo ekasaye ena Offinso empuntuo yenko de etoso mienu no was in recent times factions of groups purported to come from Offinso have come out at press conferences on issues that appear to breach the authority of the Asante Hene. In the Tosumi no so the Omo Kenya say sorry emre kakra eko ene ne atwam ya enipa binum ene ekuhuduo binum wono mo asori aye yensentwofo nhyiamu a womo nsem a wono ebe kan na so mo de beto abonten no eye ensem a ene sabie kronto ne oti okuruwie okrawie no obrawie ngoma so opimso otumfo se tutu ensem ne nitumi no ebo ebrakra chese ene no emfa ekwemu yenko de etoso miensa as elders of the Kumasi Traditional Council and custodians of Asanteman, we cannot sit aloof but to set the record straight. It's the omo cancer na nanoma trankonyo mu Kumasi a sabi omuntimi ntrase mfomo nsanche omo demiri fam no omo ndwantwe ha san se ye ka panyine trafie menkwadawe nanka ye ka nankanwefo a ye de wono so kan ho enu nti na wo so omo ba na asem no de dam no womo edebeto yenko de etoso enai no in October 2023 a group calling itself Concerned Youth of Offinso claimed that Dr. KK Sapon is a royal of Offinso belonging to the Ashrim family and therefore a legitimate claimant to the Offinso Stool. This claim was in total contradiction to Otumfo's pronouncement on several occasions at Asantemai council settings. The woman kanyina and say it could be our from say a mebunu a woman the Offinso krono eda won makoma so omone Concerned Youth of Offinso no wono ba abontene be kan say okeke sapon oye odehye kan ewo Offinso a esire mabusua ya adehye busua wo mutimi di Offinso akonya ne bi no enum no ofire enu nti na chense eho da ho se wo sefata ekambia enihu se otumi etena Offinso akonya se Offinso manhene na sansemi a wo mo de beto dwen enananum echirima ni nyina ene sebe Asantemai Council nantena se a won matena ene nsem a won maka otumfo titiru no masa ennam ba bi kura ene no emme ho kura yenko de toso enum no was again in October a section of the Ashrim Royals led by Nana Ya Ajimai at Offinso also came out to support what the Concerned Youth had earlier proclaimed. This led to the Offinso elders performing the necessary customary right of propitiation for the insubordination of the youth and other protesters. Ni nyina ene se emire bi bai na ye October busumi no mu osana ema enu kowie no owura bi a ye frɛ ne se anase ewura bi a ye frɛ ne se Nana Ya Ajiman wono ebo modern edi ekuo bi anim ma wono mo ekogu nsa keka nsama wodo ye press conference trotro nsam ni ade nyina na enum wono na nsem hu na sabe wono mo eka ye no na nanom a wono mo ewo oye Offinso anhwe na wono mo antena so a wono mo so sorry ye na wono mo ebegu nsa
ene niema mabunu ye ya ne nse ni nsem fata no no wono ebepa achew de de da de to de eda ewo ehonomo yenko de tosu ensia at a point in time when the Asantehene in his effort to resolve the impasses summoned the two elders to the Menchia Palace for the settlement of the Offinso issue. However, some of the people thinking that the meeting was meant to elect an Offinso through voting went to the River to invoke curses on all those who might vote against Dr. KK Sapon, since it is believed he had influenced all the elders. This act by the youth group was also a rebuttal to the elders' customary right of perpetuation. The omo kenyina ne say emre bi nso ebai a emeburu no bie ebre aduru ya na wo se adehye a won mo esefata no no won mo eba menhia na afi ombehu opimso na afi asem no won to aso na won mo free say sa adehye maako be se dunso bi ombeto nsa afre won mo no won koto aba na won ayi kandifo enu nti no won nim se sika Dr. KK Sapon Offinso adehye abusia nananum bi ahemfo ahemma bi ene won mo mutu ahenisi ahene ebinum agye die ni nti no na wo so omo konsuo nkobodua se wo mbeto aba ne tia na ensuo no ehnya wo mo na eno nso saa niyo ani suban ya wo mo dan ne die no na ye se eno nso eya ade a ensem fata ene nananom nsa wo mbegu ye editi ade umdi ka ebeye nti eno nso no eno nso wo mo aka ho asem ewa ha yenko de toso enso ne yenko anim. However, to be fair to the other 17 ashamed contestants, including Dr. KK Sapon, the Asantehene directed the Offinso's two elders to come with all the 17 ashamed contestants to assembly before him on Monday, December 18th, 2023, so that he, the Asantehene, would guide them through their contestant family trees. Now, you say, and so no, the worker in say, and Nuntino, Opim so glad ya kwenya by. Say yempese ebekwa kwese esieta obi yedo obi yeyi obi afiri yeyi obi anu aduane afiri nenum ntino ene enipa dunso a na wo mo se fata obi ade ne nkrata akoma nan ma se ompa akonya na din a Dr. KK Sapon ka ho du nwotwe no wo mu nyi obi amfirim wo mu nyina amra na nkaburo nya bosumi ne de toso du nwotwe onum mra opimso anim ewo menhia na afei no openso moa wo mo na afei abusua dua no me ya frɛ me abusua panyu usua duo me maame ene akosia manu me nana ene eye maame jabua me papa ene wei na yesisia wo no owu wei eno ena na openso ehwese wono beba na wo mababa be ye ho adwuma se ne be ye obeboa na afei ni yehu de e wo se asem no wono mo ede eto afei yenkwa nwotwe ne wo se sad to say Ebusia Pechini Akwesi Amo and one Robert Ahenkan, an elder from Agogo, would not pay heed to Otumfo's advice, but rush to seek injunction redress to what pertains to Asante customs, practices, and norms. This is a complete affront of Asantehene's authority and his systematic approach to resolve the issue. Just the time kura say and what you know, Abranka kwenya say aba. Mesimi you adehye mi di biye no when nka wosani nka me bosire na menije na mfa donation moto mbom gongongon na ye nyina ebre no so ebekọ no na opanyini bi a ye friends abusua panyini Akwesi Amo na Robert Ahenkan won ma fa kire se de ekoso no airtime opimso nim ne oyo enti no won mu court na o makọ akwaje nchiremu awurade Yesu wo court ho se court mra mechirim na nam se ade a ye asante ye wo ya mamre eni amane na judge no court yesi okosia asante amamre ni amane enti no de omo nso omokoye no eni asante kwa omo faso otumfo ye ne niema eni sisisi na hene no ese no so bia nam no ese wo mo de yendi ne yete mensia o eno nso no wo mo aka ho asema wo mu etwa etu eguye na o say issue they took the matter to the Ashanti Regional House of Chiefs to compel Offinso elders to allow Dr. KK Sapon to swear to the Offinso elders, and the elders intend to swear to him, Dr. KK Sapon, and thus to become the Offinso mahine. The actually court no musa koena. Fedie, womusa by Asante Mantama and Anmatrankunya, Regional House of Chiefs, woman say one makwai, na Kofi Dia Sapon, womesayo, womesan fanchen in pennyfo, Offinso, we are in pennyfo no soon shine fanchen, tintiawa, or maybe Offinso mahine, watching a muna emerino, young concono, yadi barry yanesa, was it. A look at history. It is not noteworthy
that when the original people from Adanse settled at Tutuase were part of the Asuna clan, now referred to as Ashirim people. Tutuase at that point was not a paramountcy until it joined the Asante nation as part of the Ashanti organizational structure under Offinso 2482 the first and the most celebrated high priest of Konfanoche organizational structure under Offinso 2482 the first and the most celebrated high priest of Konfanoche. Tie. So we abakwasema dawa nkuni de wo mu chem ni se ni pepepepepa de sefata no no ebra adansefo a won mu firi tutu ase a no omo ye asono abusuafo no na omo ne yebu omo din se asire mu no tutu asefo no edrumre bi na nka omo nye parliamency na omo nye manhene omo akonwa no kopem bra omo ede omo bebo asante abra na asante ekeke ho abomu no omo de omo bebo mu na eno no saatem na ye nhyehyeye a sabio Offinso 2482 a wokọ akura na onne ne yonko twetwe mutwo konfo a wagye din ya ye ni tumu konfo noche omo hyehyeye na omo ka abomu no mpese omo ma asante esore ye kese no saa nhyehyeye no no ene nam so ema saa ahyere mabusua yi a wonu mfiri adanse na womu firi tutu ase wo tutu ase omo ya asona busua no edo omo bebo ho na eno ena ye bekire mu na afei ye de afiri ho ti yenko edu no so yakue enkrono no wase again after the Ashanti German War of 1746 the Asantini Opoku Ware the first rewarded bequeathed a large tract of land bordered on the south of Techimai to the Offinso Hene. This event in Offinso history became known as Mweninko. Hence, it is contradictory for anyone to say that the Asante Hene has no authority over Offinso. Wase, the etosu eduno. Wa obeda, obe sorry, obeson daye. Na obetimi anya godru aka se Offinso enka Asante man ho no. Wa wukura nkaye. Ese wo nje de ni tresi o kon so. San say, so resa abakwase bi ya media twodwe ya afe apem edunson aduanan nsia no mu 1746 saa bre no na otumfo Opoku Ware a wodi kan ye ede asase nyantam Opoku Ware katechie asase nyantam efiri techi ekoboj techi manmu eba kakraka ede be kan Offinso eho a ebeye wonmo dia netie we no menhya da nchemu nko achi sanse munim wani nko aye ho adesua ewo Nyansapo kasamfoni so a ekwan ye fa so ebaaye abro Offinso bu asante kon kase ni wiye no wonu wiye na enema wonu mo che na Offinso hene sa atem wi afia kenten etene baabie na opimso ebisanse na ede asem na wambutui en wo chense won de sa na ema na ekoso no mpo ope asase na no asase ene de ekwa nyina munidi na momfa nko baabie be kwa kakraka enti na Offinso eye kuro a wo asase pa wa asante mantem ha no nti muani nko abakwasem no baabi efire beduye nti otumfo Opoku Ware katechie a odi kan ene ma won makwanya omunya asase no nti saatem no na so mabeka asante ho a sebie kuro to eye emra a eda nti wo a wo so saa dan bia nananum se tiwani yenko de etosu duba akono o say it must be noted that since its inception Asante has been a tight-knit confederation with the Asante Hene as the king of Asante Kingdom. In the past, any attempt to secede or break away attracted war, and Asante history is full of examples of such incidents. Hana me yabete convo black asema wakan say entokwa yabemu. Ohwa point eduba akoya makan ya mami nchireme. Wase sa wo sanje che we nyina ne ne kwa Asante beye ade emu odin a won mo nka bomu no na enya asem ketwa kra mframa mfam ene ade enu nti no Santehene enna na wo mu gini tumu besi na ewiase nyina gini tum se ono ena ahenie ni nyina ye kan se English kasem Ashanti Kingdom ono ne otitirani ono ne abusua panyini ono opanyini a wo ye danso a otua ano enu nti no firi sa abra ni ba nyina ekuo bia na wo ka ho bia ba nze ho ba emre nto asem se de nka se de Offinso Hemaa wo ye yie no ene ye ba na ya bebo esa bu de to so mienu ni asa fa asase no ni asa ya ka je masa jansem hunu no
na gya ne wo cheche enti no so abakwasem nananom e de ato ho no a eno so de etie no no o se saa nhwaso de asisi bebre mu nyina mu ninim asisi bebre yanko de tosu edu emienu throughout Ashanti history the Asantehene does not impose throughout Ashanti history the Asantehene does not impose chiefs or heirs on paramountcies but always ensures that the right thing is done in the selection and the instrument of paramount chiefs amahene yo chem say Santehene won se obia o on forso obia se chenchena fa busua pani fa ne koye omahene e wa ha dabi ne mmomuo no ohwe no obobom ho ban panyimfo no ene atrankonya se ne be ya mubehu de amamre ne amane ntie na monkofa obi a onsem fata edene ebedi ade edumiensa to ensure that justice is done and stools are not handed over to the highest builder and neither to the most influential person in society, but to a true royal. Otumfo said to the second, since his instrument always direct queens, mothers, and stools, elders, to do the right thing by following the laid down Asante customary practices, policies, and procedures. Efibra Offinso Otumfo say tutu eba ye befra konya kese afi apema nkron ede okonkron de besi ne yi n'ani so ade hu ne se obebo modern na de bia no enye obi a won na sika no otimi yipia de ani sika so na wo sa akonya ba wo medi ana de wo din e wo mpatamu e na wo so obedi akonya na emom de wo sefata a wo ye wo de hyekan efa sante amamre abakwasem ne ho ensem no won na wo se wodi a ode da bia o cheche nananom ahema ene wo mutu ahene ene asi ahene edu enan na aka mienu ne edi asi was in the present case the Asantehene has given the Offinso Hemaa several chances to nominate a true royal to occupy the vacant Offinso stool, but she has insisted on the apparently unyielding choice of Dr. KK Sapon, who is not a royal. Wase se bi mu edunai ho. Wase o mamma na ma Serwaa Nyarko akwanya bebiri se on tenase na se bi nko ba won san anwini bim na ne ma no de o sefata pa ayi o de hyekan no won fa nemda nenso no babu nchimia de agu na so ma de ekono no nya de a wo tinti won de KK Sapon na oso no nko an o de hye waka Offinso a wo de no ebedi ewo eho no ma ono nso nananom so onye de hye nyem na meka de to so dunum. We therefore make it clear that Asantehene has in no way negatively interfered in the Offinso stool affairs. On the other hand, it is clear that Offinso Hemaa and her elders are the impediment to process of naming a qualified royal for the Offinso stool. Eti do enum no de wa kan say there be anyone mo Asantehene say bio why you see akwan so no obewurawuram there be na re o see akwan fo no pa wono mpese Offinso ebejon dia ene na ma Serwaa Nyarko one na tran konwa ena won munye oman so mbema kwan no mo yi ode hyekan amo baba bedi Offinso akonwa no ama neema etimi akonkan ni wie e wode etoso edu ensia no. This stubbornness and customary behavior must stop. Offinso deserves better than ruthless and senseless interference in the choice of it or mine. Thank you for your attention. Oma sign mambodi ndwe mmechirim. Nana jedu kumenin a wotoso nan amache bare hene. Achemfo asafo boache ageman bonsu. Asafo hene akwamu no wo. We di odi kan konti mpachom fanche manfanche ho. Afi nana boache ansa Debra asokore mampon nifa. Nana edu mensa asare otoso mienu amekom hene adonten. Nana wiafe apew sawansa Hemaa hene onkum wahene ba boache agen wahene otoso mienu hia hene no chidom ajase nana chematin kusi obodum bare bare hene anase se no member okay bebre hene amfa ncheme eye bebre hene nya bare bebre hene ono eye ekuba. It is already mbobo ya hye ni mu a asantefeku awodo na ewo kumase abese dumienu no ebi na emu fifiri mu afema minche dunsia no mu dunsia de was this stubbornness and customary behavior must stop. Offinso deserves better than ruthless and senseless interference in the choice of it or mine. The what can say sa so den no masoa me menche
yotufu a ne dwo ni subanfu bi na ekoso chenchenchranchen temi ante asase aba mintijan ene niema bi enyansanim emfa kwamu na ento adwene mu ene ade na wo mu eye no ho no masa wo mu nsososo wo mu makwan na afedi osefata no emedi akonwa no wo mu ye no so wo mu damase wo mu no mabbo mu din no nana enra de nana no de begu ho no enen na meda asumadwo ne kwan so anu na wo mu che ya na o ma che kura ya bo mu tujaa che kama doma hene seni ni nsem hunase no ena o sen company fo mu so resi na ye me yase abefa na mese waso na o sen ke hyase wo soro ho na ka sani aba o ma che dodo me nwanwa mpo no kwasem ne no de me no ya adwe na nso e dia asem bi won ma ba ye mfa nsoma ba atan sema hia obi abu nkotodwe dia aduane mfa ntwa ponche wada na se nana o hwekrata ya mekan dia keke saponde se o koso ba fom kra me ka se keke me si esuma duru no akoni abeta nya de obetimi adi emfa na asem no nyina na wo kan ye ne de ye me de wo court no mo de akọ ai pe kotokuro no mo fa ma jeje no nso ankyere no se wan swaya ankyere opim so a gazette create me gazette me agina to mo se som de asem na court enti no se om si keke ne die ye jeje na otena mu di asem no keke nkopo kotokuro mo nko swa ankyere jeje no mo nko fo Offinso akonya na me de atwuma so se munim se aye traditional council Ashanti wo mo wo ho no mo am betumi di asem ya koto wo mu na Ashanti Regional House of Chiefs na ya mo de koto court aye na nka muni kan fa koto wo mo kura ni mu nkosere wo mo ne na akonya fa koto akonya fa koto sa no madi nsem hunu a ene ke me etimi ton asase efa asase ben na wo Ghana ha aban se ne de wo krata anyo he ne de ma no na ensentrefo na we are from say omo a omo di asem no we from say ayi judges no so yesi kwase ya badwa na kwase ya madwa nka betam sika akoma judge se woni asem we na we uchi zizi sa judge obetimi ahwem na wan hwem se sika no waje no wase fa ko say the best na temu afu enti se woni hwan na e ka asem no court no keke se woni hwan na etwe woni otumfo na etwe ana woni Hemaa na etwe a wodi court no hwan na woni na nya woni otumfo se we de woni otumfo straight fight na no won fa leta nko otumfo so nya na court na ko tena woni ese won konko bua ya na aso wo yale belief de beko amro beko we menjia na ho ya kamera ho ade kuma kan tankrechi na ode kuma hwan minim se obekwa ko bo otumfo plan no no de ara mo fa nkoto kwana no mo nko mom ye woni ma bi wo yensem hunu enti na me se kon na hyase no eni ma bi wo yensem hunu ye tena se mo obi amfa ye wura ni mu nyefo mo tie mo nananom aba so se o wa ya de enti na me se meda no mo ya de obi bisa se ese nananom esa egono no o se nko Hemaa no nko mo tun dadaada oh na so Hemaa na mi na mi tunu oh we power me amisa no adwuma ah no o he fa no ba ti na me busi ase e se wo de ne ho kwakọ dom a ana o de ko tachima no ben no ntem se wo no so se na sase no kwa ko du tachima ti sase no de beto so si keke do pe no fa sase no to won free Offinso kuro no ko tachima no nko bo no ho ne nko bo no nko so Hemaa ho aya de papa na bi odi agoro ko na hotro enkoma na ano ye ni binum didi ye no 600 million num nyina apim 600 million ne say na ne Ghana akora to ka 600 million na Honda Civic ko to ne say waje o pepe dia o 600 million ne say 100 million says e ho asem na okay oh mini ajai Benz ko apiem Benz nyina apiem ene Benz ye to Benz say nananom yem se we ye bredi kan a mehu se omo akuma se traditional council no adi dwumadi bi ati sei misi meda omo sa abasobode na omache na asem ba ko ha me se ahemfo no hihye dark no omunyi yimfiri omani ade o so ewura hye dark da oh se bia ni friend ni akonwa masa ho wani yo ya kopa yale sa na yi dark firi wani this time ye de ni kan ko e ko na ye de kokon wo hye dark e ntimi kokon wa hini bi hye dark bia me so wani nya wo konfo okuru ma ne pedro ma asa this time yeso nsem so bia mu na dia akwa akodure ni e de pa na wo se wo moyo te se de ewura na kuro ni ndia wo anka sa nyi obi opepa no godi akonwa no simple onko
ene ye da etoso edu nan aka ne fo be se nwot nan a yewura wa mamre bia wo se wo ye Offinso akonwa na di animu o sa mo ani nkorom na di kan o ta mo na ben a ye hia wo hin na mra be di animu ni atwa sasa no ti wo hima ne ntena se nyi osi akwan ni sanse hunu no okay eno so kan wo ta mo na so ta se enti no o se yewura mamre won fantu o ese du tu ebo bi pumam ade na yemmo na wonya kwan na o medi animu mi anya e na time no so ben nti say ka be 7 months kura ni aya da be na ye be chiwa ye be so ya obe ya obitima be so ya obitima twasa na me yakọ amamela wo nti Hemaa no wonya osi akwan nti na ewura ni abere no wo mo ntena se enye nsa hunu sa wa mo akwanya se wa kokọhwe koye selection enipa 18 ba ko asi nchen nti 17 ni ho no kwasem so ni eda no so re mrante a memma wo mu begina edunso no mu begina ho na sabiye kroto ya ka se bema wodi wo mu nyina enti ene pote ena keke sapon wa sa mrante wo mu ni bi sika na se ahofa na sika sane no wo ma chemu me nua sa akonya sika me akọ me nke bi mfa me da Dominica afre me printu ade na wo me ho ewran wa wa se god ato me ni hwe so wo hwe abusunya santini ya abusunya ni mu wa pa eso de bosu maka no enti de akonya na se fata no ne mfa ma no otumfo da be na ofre obi se besu akonya hoda mo ana motena mu kuro mu yere mu nya peace a am de ma de aba mo ana mba se enkoyi nana mamisa we ni sorry akachi se e wo se nana amase we oh me nua me manfo no se akachi oh na se kama nyini wie ni afre ni kuku a akachi asema me bisa ma me bisa akachi me nua se be pa chew enfa yes o madrim o be pa chew ho anim wo ye niam ho be pa chew o dwe bu nkoto dwe je ne fa twa poncha wada wakon wo hene ba hia hene na wakobu nkoto dwa so ne nem se wa ye niam ho se wa ye niam ho bia ne de ne ye onko kwapra hene oko ne hwane ko ye o sere woni hwane ko ye ko hene de nga utu ko ya ko anko bia de se ko hwewachi woni anko bia nyina na eko ento woni keke nyina eko 34 years wache amena cha akunya no so hwe ye wonkrofo bi wo ho a ho omo tena nkonwa ho ye niema bi omo tam so a wo ye dan aso fe nkonwa ho akonwa nya wo de na so be fura se ye huhuma bro e de ye sompanti ye fa konwa ma na betena de hye konwa so na wan hwe ye we ye nyina brepon ye nyina brepon ye entre me busa o se sa akonwa ni nua ne hefo te wa dwena nko wa unim se anto anyira brempon ye ai se de ono wa ye ne hu die won so wo dade ma enche bia nananom be frɛ ye nwa brempon ye 96 years ye nwa brempon ye hwɛ som bebre ade be som akonwa hwɛ Hemaa som bebre ade be emle bi otumfo kana se mbo se ono ne Hemaa wa santima mu a opena sem because on pe charge bo na ye wura pena sem preko pe hwɛ de sika yo abo sika dwitei o de sika yo na de what different do crowd sika kwai enna na ye ne abrewe di nkoma na me kra me ka se nka wo ma me ofro ma me preko pe ko santen me obedi ade di ne da wo so enti nka de na akono se wo ba ade to fom nka wo betutumini ka kra papa ne to wona na wadaruma o ma me se ni enti mesrewo we de ye momoden na nka humanim na hwemmobo ne emfa ma keke sapo ene de emfa eho ahemfie ahumobro ni ho saa o eya bakwasem se ne gobi ele pesika akotena obe amanyose ma pesika se nka se yanka kufu ado free su ye ya the time waso se nka obeba be pe Offinso akonya because se kakra won kama ama akra de be ma no kakra wo mo mo nyina kakra wo mo lewe mo nyina se kakra wo mo ke betim da mo akodi ana minia me kwade na abeka twat ye me ka twat ane se afena asante o mo mehu se 2 minutes wo ho ye beta ye mpanyimfo no mo de krata yi ba bonten ase pa na o ma che no se ka bada se kun no on se abrofo no ba ye no mo de nkonsonkonson gu ye nan no o mu yi ye na ebo se o ye nya fa ho di o ye nya fa ho no di gu ya adwenem di se nkonsonkonson ne gu ya adwenem ye de ba abro na beto so e na ye bere se ni de tokwa ni nyina no atwam na emum adwen no ne ye de kontokwa no e wo social media enti ntrase mo obi nkan semfo mfa wura ho na mfa won san hye odamiri fam na obi nkohwe mbeka nkyere o se behwe se ye di wura atem afi wo be manhia na otete kone kokon na de koso nyina wura wo hwe kone kokon
na de ekoso nyina yewra ne oti okrawie obrawie ngoma so no no nko ano ohene ewiase nyina ohene bitia sika akonwa so afi yewra be bom krofo bi abaso abaso bode na we de me bom krofo bi abaso krofo bi akon ala ye ko wati me da ase aya de pa Offinso Hemaa here na se abusia sede nana edi twa ato a wokan ye no ye ko enye ntokwa sese kan ni tuo ne ma na akoy social media entena se fansa nche odam rifam na kofi kwamu bia onim ni bonkum ni nifa bia no emeka mfre ni asem emfa nkyere ohen eduru dia de na wasa wonso ka bia eni die ni abrase mo nso koka na wo koka me de ana me se se ka wo abakwasem no na kire mu kan enkodi atem emfa kwase ane aboa bia nkoka ho obia ya friends obia de se na de asehwan aya ne kan ntukwa wo ko kire wabakwasem die wonim ene de wonim ede fa ho aha Nyansapo kasamfonyi so nananom a mudi animu na mbedi se adwumadi no kwasem ni Nyankopon onhyira mo na onye mo kese meche Kumase Traditional Council nyamenye mo kese na mo nkoso a se free to ya momra na mo machirim na yensu enya bi na yenkan na yensu dark fo de na ehia ne pa osemo a mo hye dark ne de ohene hye dark nanti eya munyi no kwasem nyemi hu ohene a wo hye dark da eti wo ye ohene na hye dark Pedro na ye mukiki no ne ade no ne ayi to mo osum ne ade no me di ne afia pan no wuzi adumi ma mo nyina mo ni hwese ka bibi na nko ya nana no mfa nche madama mo nana no ma ene e be kasa ma kasa tintinti bedru baabi no ya no betia mo nenso no enye bo apayo medamas sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebe di akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya